to Adom 106.3 FM. Insha 104.5. Ya file stations ewo memu ni amahodo nyina so. Ebra so se wiase nyina prem to breka Kasiebo. Kasiebo is tasty. Ya de so mo na nsema de bra mo na wi edi mo akotere ebi ene se. Zongo so mabu na wasantima ntem no obofo ho se ya atam. Se asa posifo ya tuani asi zongo brante so na nse gokum todwe se wansana. Obeka nipa nso a yabo mutuo wo manso enkwanta mpotem ho no mo a eho nsese ma betodwa no na abakra chipani wa sokore mampo se a embrante mu miensa so ni mo a mo MPP for pa ne mu nsem bebre ya de bremo awie ani Kasiebo kuro ya musu ya bete wo soafo ya wo hwe man sika sam so ne Ghana mampani abedi achie onum no ode atudwa so Ghana fo munya botre wo sisidi no a ekofem dollar ni dimirika no omo be che no de na to prison sesia ani odo ano do nwure bi ngo ntimpanifo mam ho nyawa na yenkoyanim yebekon sam fufrom so a ukọ garo timpani potem hono a sede sanko bi a wono mo hwemronum ne enioma ahodo no womo se wo mumfudie no ani soso empanifo wono mo su abukotodwe nsadansa se mo ama wo mu wu Electoral Commissioner na wine na ebeda no mpanimfo be na ebeyi won amanyoku awudo bi wo mayimo ode wanu atumu kirem se aban so obeyi obi anase kuo bi a wo beyi Electoral Commissioner no wo so onyi obi a nani afi wo bi onimade wo bi obeboa ma obeyi amanyosema paganye kwahwe akwabia na yebekwa akohwe Legon Medical Center ejebo ejanya bedru ene penifo ya mamre yesi abie emu te sei enkomodie be na akoso ye de beso mu awie and ya santimantam so afo no wode atudwa se ba bi adwadifo a wobob na santimantam nyiro se chese ye woso ye woguso ye bosom ye besimo eniema betodi ensem ne doso pa we ye ni afeni ebedom asukware san fiko abo akire se de se behwasudin ye bo akire edi sika amano se onfa nkotua pa afo ka no na wonim se Kasiebo de bremu yi wadwenkyere ebeka ho bia ne be na ye tasty angaza etiko Adom 106.3 FM ye Facebook wo no ho konne kohwe ye streaming live eno da nchen a wadwenkyere no fato ase eba bedura awake me no water nsu papa ne age omenya boso esanse nsu ne de na ho tienti holy insecticide spray ne call so a ekum tontom 10 kura wo madama yakenka adwenkyere no de ama Ozon's gripe water Franco Trading Enterprise Power Specialist Clinic or the Herbatin powder ne Mr. Abedwaso afi Tabia Herbal Mr. Ebidro kanya etu 3D ene enumto ase Vitamok anonia soronko no mabo we de ne maye onipadua ne yie enkoda so num bia ebo omo adwene mu bie ena sibimen and women capsule so ebo ye adwonsom se mema na esiesie ma no so se ma Heaven mosquito coil ni spray ekuntontom pa ene mo wa chese ebejeje wo dem ana sempo no wujade na tremendous capsule so eyi de pua white ayi nkaso a sebe obabu ne nsa wi de beja nyina afiri ho adomonline.com ho ne nsema ye de somo no obetuma kenkan na watumu de nyina awia ye fa na se ema petroleum lubricant any engine oil adrafo utie Kasiebo a obo trinku na ye engine ye eye petroleum engine oil eno na bebo aka ne engine no pa ama no ate apache na fresh lady capsules enso aboa ma na mo masi o mo dada mu eja brabo mu achinchin susu empidie na pema konwa na ye se mepacho a unya fresh lady capsules a bibia akokama awia ya yesomo no na sei ampofo Gemini Kasiebo achiwa yi Adom yen hyensem na se yemfefiri asantimantamu na enra ne betodwa se mrantewa makoma nso bi ene aposifo akotutuatuo amewi akire no esi otumifo timu rock for beti obi afro so chen wani nteso mu du chen wo de posifo abasam yedu chen wo mo amamrante nso no kana na etuo kan mo to na nanam wonse do ebi kura no cha na chese ebi do ho kanwura na asam no mu nkyeremu ni ade betodwa no ene na no pai yeda sori yenkote a yesemrante wa no bi wo no a na chese wo mo ye bodyguard awi besi ana ahobambofo ede ma asantimantamu asokore mampon abankra chipani oho owura alidu seidu na papa yi ye no se dabi awiase de nimo antimi wode tontom amra me yine ho anu ntidwa so nsem so no ba be chirim se no kra se mrante wa na ya bo mutuo no mu miense bi o nimo mo ampa o mu ya ni pipi amanyoko no ma a bra no wo bo nto apre se obeba be mrahye dwani kra waso ase kra no se ni pedi mu akotere nemom so okodi boni bi anaso ko ebibi wo ba bi de enumom de ye ka yenyini din emfamfiri mu anase se ye ka se no mo bo no ho ban ne ho keka ho no eno no wonsom saa okay me am a parliamentary candidate was once in 2016. Of course, what you know about what they are. Said you ubia ba wonchen oni ubia because there's a bia obontoa and to abomun so de oni ubia kakba wonchen a
Jayese azamafo bua pedudo kopi ya tia ikino no ni nyina yedini na nya sase mo enum emu na ho na wo bonto no wo mu di wachi sa wo mranti a wo no wo bonto a ana se na omu wo constituency de mo keke je me patre nyina ne se abra na me bonto ano ento abo minize oni sa so wan se de ye organize kife ani pa omu pie no do no mintumi kan enti obu nyina yenkola na omu nyina ka campaign no sabre no a obia minimu omo yewo community so ubi so omo asemo nipa they are known faces, they are known people within the community, but omo nye maybe bodyguards so they see here kanono and this omo do campaign e chese omo ye known say omo ye party members ana. Oh, of course omo MPP for yes. Oh, okay. What say you know when minim say be only police commander kasa eti enkomodi akoso na no pe odwaso nsem a aban kra chepani Alhaji Ali Seidu a wono se gina ese nke yentunu so aba no metu mu ntaka Mohammed no me yaso ase mrahye bjani wote ne nkan se na boafo ni bi ene mrantewa eye Hanan Bashiru ena Baba Kande Musa wono ena wotira na omuye nipa onimo na yenko Kumase mrantewa yi eden a wono wabusuam na wabusuafo bi no na yenua bema nana yawo abapia wo mu no mu edi nkomo se de etwadwa wo mu nye nipa bonfo wo mu nya akronfo ne ho kekeka ho no se na semisi abusuafo no enso mu afa na ya mo ha ho ye ni na sei wadama omo abusuafo no omo te aso ase hefa poti no mo oba aso ase menhia empatemu ho ba bi ho na sa emrante ya yekunkumo mo no won abusuafo ni bi ete na na me kopie mo ho na se eyare wosem ohwe street ededa atwansimu a nipa I street nyina mu ma esu areho akasa ene enedin eno mo kire no ho na mo kire ma ensem we sisi bebre afiwe a omo zongo formerante ni bi ho ha police for abo mo ekun mo na say ebi obo mu tio sa na nya ade a ni kwan say sa amrante wa no mo nyina tena ho na sa ade ne esi biem because omo asisi omo ka say police for abo ntio ne nye nipa omo sisi say omo empaboni ni na omo say omo ye nipa bia omo wo area mu ho obi anim say omo ye MPP for omo ye provide security services ama MPP amanyoko no enti eyamo ayi say police for tim koto share won so eku won sa enti say no ni amrante ne kan say omo say police for no omo nche at the property ntia samrante we anase at the property omo ye ya samrante we omo tim to say won so eku won na ebie mu so omo say police for no eche won etio anase nya na ekuta won na enu nti omo say omo nya mtoto ya ma police for no overpower omo so eku omo no enti say sa na emrante na ewo asonwase no say police for no ye omo na omo say police for no entimi anye sa omo a ade a police for so omo nya omo besi ani a police ni bia omo ni wona say wa ba fa asonwase bia ni omo so be ombetimi aye bia ombeye because enya ade a ombetena ho ama police for akoso akum won anyone ni anom sa na we no mrante wa mefa se omo ya yonkofo ni ade wo mabusuafo enane ajanom ni ade so watimi aben wo mo ati omo so anu asem kakra me ben emu ben nai abusuafo ye won nuanom ni won ajanom na asema abusuafo no so kan say ye omo wo bebre because omo ye nipa bia omo ni mo say omo nya adumabone omo ye security for na ba akoka efe no Baba Kande de omo nya nim say oye ward coordinator ema MPP na wasanso ye obi a opamade a omo ka say fashion designer owo asonwaso a wajidin pa enti omo wa say ene police for bo so bo say omo ya akronfo na nunti na police for no ato ahye won so a obombo ntio sa nana ya maye na wase minim se nkomodie ndi mbekọ so a adi kakrakra na dede amrantewa bi ye wo asonase monten so abufuom ene awerehom no yentie kakra eti di omo rugum ni nyina no na wieye
ene se ani braba na sabe kwase na se de me yonko ne me account ntina na account to se de emrante wo wonzongo so na se yeku omu okuma se ne mpotem no monte ase papa na aposifo ye se ne obehran se ntwefo na fe wa kyerɛkyerɛ ade kropoten ko so ye se ba ko akohunu dansini ne hwan be ma sunsin som ansa no ham sai hyemude no so mbeye so mo nyanyeye ye nua be ma prince apia de anopetutututu konkon no kopie mu e wa santimantem posifo mpanifo atena ye prince awia ye mo ha amajo so mi abema minim sɛ wokɔ police headquarters wɔ asantemantam akyɛ paa fra no pa bi sisa branye bia press conference ananse nhyiam de ne nkyirimu ɔyɛ so ɔde bɛma no wɔfra seɛ na afɛ ɔmo fra seɛ ɔmo yɛ no ɔmo fra seɛ bɛyɛ 5 minutes ni na ameka sɛ aposifo postpeni pa ɔda antema ano ɛyɛ Mr. Pofuduku ɛna die ne mu ɔmo de ɛyɛ etu ɛne Adom nations a wɔn ɛfa efiri ɛyɛ nipa nson ya na ɛnra ɛbom police for ɛbom tu eku mu sɛ ɔmo yɛ armed robbers na ɔmo de nyɛ pa ɛkyɛ na deɛ wɔn kyɛ ne sɛ na sɛ mu nyanya ne nteɛ ɛsɛ ɛyɛ police na ɔkɔ ne baabi ɔte ɛyɛ commercial vehicle mu akɔnfo bi ɛto hyɛ wɔn so abɔ ne tuo eku no na ɛyɛ ɛnra ɛna aposifo enya atepɔ sɛ saa nipaku ya ayɛ ɔmo agye sɛ ɔmo kɔ ɛyɛ ɛkɔyɛ armed robbery ɛwɔ ɛyɛ manso kwan no so nti ɔmo de ɔmo nipa no intelligence kakra to fam ɛyɛ ɔmo agye sɛ ɔmo ɛbɛkɔ ɛyɛ saa kwan no so na wɔn ahwɛ sɛ no kran saa nkɔfo yi bɛba abɛyɛ robbery na kyerɛ sɛ ɔmenya wɔn mo nti ɛna ɔmo tu saa namɔ no ɛna ɔmo tumi enya saa nipa nso yɛ aposifoɔ ɛpaakyɛ sɛ wɔn nyinaa ɛyɛ akɔnfoɔ a na nka wɔn ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo kɔyɛ robbery ɛwɔ wɔn so kwan so a ɔmo bɔ ɔmo tuo ɛku wɔn mo nyinaa nti deɛ na wɔn ka ne sɛ nea nti ɔbɔ ɔmo tuo no sɛ na nipa nso nyinaa kura tuo ɛtuo a wɔn yi ɛbɛgu anim ha bebree ɛna ɛtuo aboba bebree ɔmo nyinaa yɛ armed robbers a na wɔn kura tuo nti ɛna wɔn etumi gu tuo a enya wɔn nyinaa edi ɔmo efi ɛyɛ atɛfoɔ asase nti deɛ twɛ mu kakra nso ne sɛ ɛyɛ ebusuafo a wɔn nso ɛpaakyɛ sɛ sɛ nipa yi nyansa ewu mu no wɔn nya akɔnfo na wɔn yɛ nipakuo bi a wɔn so ban ɛyɛ eyi paa ɛkyɛ sɛ wɔn bɔ kɔn no wɔn nnwuma bi wɔn yɛ na wɔn ne ɛyɛ MC ɛwɔ asakwa mampɔn etu anamɔ ɛba polisi akate ha ɛne mpanyinfoɔ no ɛbɛtwitwe nkɔmɔ na wɔn wie na wɔn ne media no ɛkasa no ale de sɛ MC ɛkyɛkyɛ mu sɛ wɔn sɛ wɔn ne safo nyinaa ɛsɛ polisifoɔ ɛnyɛ hwɛmu ɛsan sɛ nipa mmiɛnsa no deɛ wɔn de onim wɔn paa wɔn nya akɔnfo na asɛ. Na anya bia aposifo atimi akyerɛ sɛ ebia saa mmerante wei adeɛ wei ani wei epotin sɛ deɛ ne yɛ kan sɛ wɔn ɛwɔ baabi a ase yetu galamsey no wate sɛ nkomodie galamsey ho nsɛm yapiem no kwani nyame nim galamsey ho nsɛm embɛmo na mame fɛntwem sɛ ɛnɛ nhyiamudie no aposifo sɛ ɛyɛ press briefing ɛnyɛ press conference nti ɔmo kasa wie yɛ no ano no bia misa ɛnni asɛmbisɛ bia ɔmo wie ano mo sɔre ɛkɔɛ na deɛ wɔn mo ɛpakyɛ sɛ saa nkɔfo no mkurekuretu a nkɔ akɔyɛ robbery ɛna ɔmo nya atepɔ ɔmo kɔɛ so no kran na nipa yi so kurekuretu a wɔn ba bɛyɛ robbery nti ɛna ɛbɔ ɔmo tuo na galamsey nsɛm deɛ ɛmpie mu koraa na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo kɔɛ nipa nson na wɔ hɔ na ɔmo bɔ ɔmo nyinaa tu anaasɛ bi adwane ɔmo si nipa nson ɛna ɔmo nya ɔmo a ɔmo abɔ ɔmo nyinaa tu yɛte sɛ ayi abankra Japani a anɔpɛ yi yɛka sɛ yɛne di nkɔmmɔ a wɔ asokɔre mampɔn ɔne ayi abusuafoɔ no bi ɛba police station hɔ ɛnokorɛ ɛnokorɛ saa ɔne abusuafoɔ no bi ɔsɛ na ɔkasa no deɛ ɔkyerɛkyerɛ mu sɛ nipa mmiɛnsa ɛwɔ saa nson a ɔbɛwi mu no onim ɔmo yie paa na nipa mmiɛnsa no deɛ ɔpa kyɛ ne sɛ ebia na ɔmo suban bi asesa deɛ na deɛ ɔno ne abusuafoɔ nyinaa ɛpa kyɛ ne sɛ aposifoɔ ɛnyɛ nhwehwɛmu yie abusuafoɔ no nso ɛka n'akyi ɛkyɛ sɛ ɔnyɛ nhwehwɛmu aposifoɔ nyɛ nhwehwɛmu yie ɛsiane sɛ ɔmo adehwea mmiɛnsa no deɛ ɔmo nyɛ akɔnfoɔ Prince ma yana wase na yenim sɛ ɛyɛ dan a ensɛm a ɔmo boro so ɛne no ne adeɛ no mrepɛ mo de bɛbrɛ yɛ na afei deɛ ɛsɛ fata sɛ edi ho nkɔmɔ kɔ animu sɛ aposifo abɛbo amane wama kwanya mansɛntwerɛfoɔ ɛmisa bibia wɔ ho
ɛna nipa so a agya asɛm to wɔn nso nyinaa so adane awufoɔ nti dansini ne ho asɛm no mu no korɛ no ana apolisifoɔ akan anagye sɛ ɛbɔ akyiri kɔsi baabi ne ahunu deɛ tua mu sɛ tie biara no Adom Kaseɛ yɛma mo aso ɛnsi ɛwɔ ho abusua yɛ toa testi Kasiebo so no ɔmayi mmra hyɛ badwa mu ane ɛkɔe wɔkyerɛ sesɛ mmra hyɛ badwa mu na nya gorɔ wɔsoafoɔ yɛ ɔhwɛ ɔmayi sika sɛm so ɛbra so sɛnea ɔma numera kuni ɛhyɛ no sa akɔnma sika afie biara sɛ ɛkɔ awieye a ɛwɔ sɛ ebu ho nkonta na sa afi no so paa mu a ne ɛyɛ die wɔde mo nkontabuo twidwa no wɔkyerɛ na abrewa eyi poma kwan mu a kyɛ sɛ soafoɔ yi wɔbɛkɔ mmra hyɛ badwa mu na sika no baabi a bɛyɛ die aduro so ohia bi a wɔde ka mo sɛ yɛ kwati so ni nyinaa wɔde akɔtwidwa bɔbɔ ansa na papa bɛkorɔkorɔ no amanfo ahyase e ka mo nsam kyemu se etoɔ ene wɔmayi na sane esidi no esi ba fam na dollar ni di mirika no ne ma ntwa ye wɔ mu ɔsoafo yi a wɔhwɛ sikasɛm so ne Dr. Muhammadu Bawumia se ka sikasɛm dia na se Ghana fo nyina ebo wɔti so kyerɛ mo se Dr. Bawumia bɔ hyɛ ya bɔ hyɛ ye se sidi no sane na esi kɔ fam dollar ni di tu mirika watu ni punum de na kwato nsabom de mo kredo ama IGP no Ghana fo bi kyerɛ se Dr. Bawumia ba bia wo bia bɔ hyɛ kan wanjumi ani so nenne pani ba ko mayi ma hyebadwa mu ye ka committee ye resika asem so odi mu akotene wono aso ani chief people ema Adom kuma e wo ma hyebadwa mu mati nyinda machi mu sa Ghana fo mo da mona wose Ghana fo nyina anya bote visa bo hya ban yi hya ye no eni cha bia Dr. Muhammadu Bawumia woni osofo ye ohwo ma isika asem so wose dollar no wonu mu bechi na gina bo amasidi ni dimirika to ne sa se wande obogidie se bo hye ya mpanimfo ne hye ye no na nya wano no wode donwere wose no wo nhyehyɛ pa wode gu akwamuti setie bia no ene ma bekoyie well finance committee ne de honestly de yentimi nya bibia amfa ho but the economic management team vice president Mahmoud Bawumia and Ira Kenoforiata our foreign affairs and finance minister sankonfo we na dwumadie no ehye omonsa but de ba ko na make can say my yen adwen say Ghana no yenko a na yetumi take sa decision shi na ye adwuma dabi dollar na ye kan wansam na eburi sika and abrofo omo economy no so powerful than ayen economy nti decision bi a sabi omo mu take wo no effect on us as a developing economy nti no but na me person won say me ogidie o Kenofori atamu me ogidie o Bawumia mu say sa fallen cedi a ebai ye no yen pre ho enkoka se o sabio wo di dollar akwakoto banka enkonko yi dollar wo gise wo tu kwansa yen nye sa knee-jerk approach no but me wo sa confident say we are developing the economy and at the right time it will not take us too long we will arrest the fallen cedi and make sure say nyame Adom our economy will start building as we started initially. And I no last year, no to me say yes, we're doing very well until shocks say city no. Anya kwanda imra hyebadwani na chese bo hye no wodwagu wonu mu chem so onde wa awrehemu se eniema bekoye na nasem a wo ken no pani no kasa bo sikasem dom kuma e wo mra hyebadwa matofo sen wono aso ne kane so afo abedi achia no wo mai sikasem so wose MPP abayi mpanimfo de wano na edo nwere free bro baye da bia wo mo bo hye de ebeye yie ayeye de ose ebi ni omo dictionary mu ena da bia omo de ebeye ena sika no ne ache no na ayeden wose so omo anhwe yie ababi omo de Ghana ekono eniema beje nsamu amaboni a wode osika be wura nwuma mpo wo Ghana no dodo no adwane onim say me sector one of the government performance generally is extremely poor 2017 we say even some ministry got 11% release of their budget obi and to me what they are doing with the money that is a fact me ministry say they have a lot of work to do a road that 2017 omama omu about 700 million 2018 omama omu 500 million and more couple. The short-term solution is that the government must signal what you call confidence to investor community. Why are we not going on a roadshow immediately to talk to investors that give them assurances that the currency is going to be stable, and for that matter, they should not repatriate? Why don't you give them a better rate in a way that they will stay in? Why don't you engage them? I think that for me is the silver bullet, that in the meantime I expect the central bank, the Ministry of Finance to come up together. They know the investors who are exiting and talk to them.
and your ranking member ma committee here resika Samson yatin and say investors no mo hwehwe when mu ya na muntu of nyasa niema entwa ye atofo no no we yesepe na pani Kwame Agboza wonso committee here hweka atwie so mra hyebadwamu wodi mu akote pa no wose wo kina soafo ye ohwo masika Samson wo ba mra hyebadwamu no wobeka wose ne ode ba ne hunim Tesa Ghana for near Mutimu was sa wuni pakro ho kire watwaso so mo so adwodi atwaso na so de wani to ne kine beba so na wo ye wadwen sa niema bekoye so afo no beka bibi ye de wo mayi bekoye dia o si hu ni mu ampanimfo de ba. Normally, no, and free. You know that we import. Well, we are import-led economy, and because we are import-led economy, obviously you import everything. Are you getting me? We spend CD, but even in transactions, Jumadia Yadin or Ghana, Bebenadin in dollars. Are you getting me? So if there are shocks there, you definitely import it into your country. Or be address in India. Mahu photo be NDC for Eddie Baba or Miakasa Waka Chum, and as some Waka Kanyano, NDC for Omo. It is good. Until opposition, no, Intina multi-party democracy in a year. They are there to let you know that, look, my friend, this thing is happening. And we'll take it on board in good faith. The current state. Abushan for bestre ene ayete ye no woni munyamfo Kwame Agboza ene no yenya momfa enche brepam yensa kan ye de bema mo. Yanto Kasiebo no so na yen konsem fufuro mu na asem ba ko a beda ne bosompon e wo memu fira ban betre dwaso nkanka ba pom de fam a any University of Ghana Medical Center abandada na breso siye yemia no a yeso aka de we yemia no a esi aka de wi akire na nse kura pani bi onya finhia aduoso wuye na manfo se mebo abantiri so na adai abantie bi kura akofa akrata bi kotworo so abra oman yema pani ne ye ekodi dwuma bi e wo Legon se afedi aye yi o mumia ya sabia yi kakra jebo eja enya bedru ama mekase abro ipuma kwamu a sabia no ene penufo ya mamremu anasa mamre edi ebia no se enhyase enya adwumane ate se de free education ni ade ba free no me bi soso ye piepie ho ye kwa homa so ye ne be madam tetobia onu se no eye ni no odu ya sabia eye ni odu ya sabia nti otisi ebie na no di kan ho so kwa kwa ba bia ye nya mepa bibia ni a ohu na damte Nana boko de boko aya sabia no empanifo nya bie Nana center no sia penifo jabo nya no jaba bidu e ma omo bie first face se na omo di nka kan no omo be bie na anope ya na ne baya 840 you know you do I say ye ba ye bo pro kakra oju se na zoom line fo no e bo adwuma omo sese o se bibia be dey na omo de adwuma no aba be sha no se bo be 10 na omo be be share ye penifo omo also be bia no be share e press no na chairman of the committee Dr. Darius Osei on the two and says no first phase of the facility no be bia no say na the cafe no Osei only referral cases in a treat for the first phase no be no yes because of what you say Legon medical center you be to ofi ma ukwa so na pai over that be referral cases kwana omuba be dey eba be ahase na ne cafe mu no so ka say so be kaya Tama assembly issue of omumbie no interwantawa between the school and our buying. So one and managing administration of the center. No, you busa question no not to say abino and Legon Perifono Akabum be almost all my partnership normally I manage center no then to see idea Santa Watawane there I don't like I say akwada omuni abine ni school ni interwantawa there no mom o makabuma o ma the affairs of the center no now o said them ka say even pono o ma bie ya na o ma bie no o mo na o chimienu na o mo ba be o ma free o ma referral cases na be ba no because of nyama na wa ha no two machines from the ba ha no you know technology no advanced you know me take your time chair sana o wa be station ni mani na so far for the 2 weeks no e be free ama any referral case there e be ba center and I say yes shame no say about 38 doctors in a medical doctors in a running administration for now it's na say can o be omo ba shase e ne ya me no ka say omo bia say bibia da na kwema omo hye say ndempo no menya obi omo ba so bia ba na omo shase omo treat no nana
na omo abie no a che se wurawura mu no doctor fo gina ho nurse fo gina ho bibia ye krado a se bibi ni a ombeso mu ahwe yade no na ye na omo kwa pro bonu mu no room no mu utu bi say doctor fu ni bi eni ni mu a omo no ye ne na na ekose omo che sa aha na oba be da aha na oba obegina a utu bi say obu a omo hu say bi mo nurse ni bi ebi mo hihye nurse nta ebi so obi say uhu papa ye oba say ni quotation out to say doctor na ma committee ni interim committee go doctor fu nkwa ye say in case you wa habit see e bi kwasi a omo tumi aye nana minim se ahyase no se wo so tibi se entawantawa ba empaninie se hwan na ehweso minim se ho asem todwa wo ho de a I said that the car see ano abai any Legon in Penifona Kambuma almost set up committee, interim committee, and led by Dr. Darius Osei, Onona HSR committee now almost share center also for now. Now you busa your doctor you busa say if you dabe ni share nim so you benya UG center omenya permanent board or machine or say omo the formation omo dom the bia Kowaka that you say almost share obi are competent enough to manage this administration, but for now no the interim committee are led by Dr. Darius Oseno omo na omo manage affairs na partnership between Abain any school no it's downtown bia na first na on the see there ensocha na my now said am tetobia na elim say den ya be sa ba ho biem abra wate asi trotro me nua be madam tetobia na yekutie na manebo na say University of Ghana Medical Center no say de ya biatum emum ye say ya de ni mu aye den no say bia biato say wo ye mfa no nkwa ha nye say bia wo nye say so ye utipa wa na di kana ho dabi ti say ni amanfo ye no omote ya ho efenti ye kɔ ho we nye sa dabi abishafo ye nto Kasiebo no so na ye kwa electoral commission adwumakuo no mu efiri bre beto odwa se madam Charlotte say en ye wani ni deputies mienu ya wo nkonsa so wonum nyina nkofie esa nhwehwemu a wo mahitemu afo pani ye na beto odwa se wadwuma ye aboye watete so se ne fo de wonti wonfanto wonum no tese ensem bebre na aba akire ani amanyoku abodo a wachem se wobonyo so ndisi amanyoku no wo ho akuduo bebre so aba manne kwaku ba akupodi se wode kwakwa to Supreme Court asem no wonsom no woni nanso aban dia wase wonti se dogo bi nu abe woguso ya mpanimfo ya dendende so odi nipa fro ebeba besi sa nipa ya namu woni ade wo ba nesa wo hwede gbonkrata awuduo mu a ya hyase abubo ogbodin ani ewo mu ani ade abetu dwaso pani bright akwete wo betumi akọ wo ba pani profo ani etabonsu won so betumi akọ wo ba pani judge pani pa justice adinyira won so betumi akobi saa din bebrebe yi a ebe ni omanfo kamo na nne amanyofo bi yi owo mayim se da bi omo so de oman betum enti APC amanyokuo Hassan Yargan wodano pani di atudwa se won pa obi ti se madam Charlotte se biem oze kwan a tese wo fa so no opam no a wa mena nyina bi afimpinu ani edunsia no won pa obi otesa eti se mampani anasa mo amu wotumi a mu be yi obi oso be yi obi a munyi obi a wonimde obi a chese nani afi no wonim abatuo mu. Whoever is going to occupy the position of the electoral commissioner must be fair and firm, somebody who's credible, somebody who has served in various capacities and is qualified to be able to restore whole confidence and credibility to the EC, because the past EC chair and her deputies have actually destroyed what will I say, the credibility of the institution that we all adore and value. It doesn't matter whether they are coming from the MAPC or whatever, but there should be a blend of individuals who can occupy that position with the best quality and professions that we can think of. What is important is not about gender. What is important is the quality and the professionalism the person brings on board. And ya Hassan Yargan no wasise nipa kro be free APC mu so be free NDC MPP on the onfahu na emom unipa kro ba na wo ma asam hye no na no kese yo kan yo ma ne sa ka bia ndie wo mpe ti empe nipa atese wo be gina mfimfini obeye na adwuma yie CPP amanyokuo ni so dwantan ni odikai Haji Ahamdatu Ibrahim no onso de atudwa se won de wo yo ba eti CPP amanyokuo nke be ye a ka mampani woni a wo be yi nyina monka mom na mompa wo ba ye friend is a competent ya na adwuma obeye no ebe so ani
So maintaining the appointee electoral commissioners no the CPP4 the panels on gender empowerment no you be bonfire so best choose oba now for say mama kufa the na no make say bia or believe in gender empowerment and women empowerment ebia say we man no the be bia be shefo one way na enye de man no no capable people no na qualify enti oba bia ho be choose bia the CPP4 the support if you have it abuse one the credentials and now go we go to the same thing oba wa ko tumi ko amononi akodi nkofo ebia so human rights court ni kikaye it is bibia na we make sure say the no go di no kra omo bo oba se bidin ke na omo knowledge ambiti atna edeso commission akonya no so ama na yi because man no na eba mo di no na omo nyina ye competent ambiti na kuta dibia no mana yi yedinya ababontin ya na ye gbo mu ne ebisa pani a won so eba Methodist University woni e kire manyosem a wodi wani mo ka mo Dr. Bonso nso ebisa no se doctor edin no e bebani nie na sadin weyi abote ye no anya bia wugidi se sa ban yi wo mu bia obetumi aboa ama electoral commission adwuma no akoso ana won so ne die nie megidi se din abebe ba no de almost all of them are qualified. But also bit is Madam Adinila. But I'm wondering, sir, who share their constitution now? The EC boss, position is equivalent to appeal court judge. And I'm wondering, sir, will be our Supreme Court, So by that position, it seems to be a demotion because the position is higher than, and it means the condition of service also will be better than EC boss. Other people, so which is a Professor Nelson Bonsu. Maybe say more than qualified. They in the age about 61 years now. In the Kuyu, which is a natural, so bet me a conductor just about 2 elections. After that, that's our problem. The Denois are baby. And the say, will be an infusion about 50 years more. At least will be a conductor. Then at least 3 elections. Vision of Babua. Dr. Bonsu Chiradia wa Methodist University College Munkranya ena chese wadena dwenchire atechire no. Yefa na Sema Franco Trading Enterprise what fight to no ho so se Ghana fo ebeto fon ahu hia no bi wabrochire to fon brem pacho obi wabrochire na ye to fon brem ya no ha na pa o sansa brochire heroes use sana di to fon a na form sa eti safo ni nyina na yetumfo se momra Ghana na Franco Trading Enterprise e wo phone papa broni ni ye ya na oje ye no de begu ha Ghana ha num sei ye nye phone ha ono okoto eframana ni UK ni Germany ni America no akosisa phone no de aba chese ne o tu bi man krofo no o to no baako mo amope printers ni laptops e na afi flat screen TVs ahodo ni nyina no mo Franco Trading Enterprise adama ene wo de akọ abefo kwantempo kwa asuntu Google Play Store na download Franco Trading app na obetima to phone online na ya ma 30% discount umpe we na opede ni batan de doso ekase ekeka adaje bebo yen fun adwoso Franco Trading Enterprise fashion team sa Ozon's gripe water ene bo ankwada na pa kora ene ho ta yehye wo hono ate se ne yemo boko nso ne yesei na ne yemo boko mpacho ofifiri bo na hu se agya ne su ene se wontimi na Ozon's gripe water na wo so de makwada no me so obatan a woni Ozon's gripe water wo fie no na ne bia wo nwene wo ba no ho adwempa sansa akwara no ne boafo pa ba ko ne Ozon's gripe water Power Specialist Clinic ewo hebatin ne powder ena ne mesha wo na wei bowura wo nipadua no mu a ene kenya nipadua no mu a akutia yadoa no broni beka se immune system no entibire bia ho den yare no mpo emo no mpem na ba na kapese abepe ba bia tena Power Specialist Clinic wono mo ewo ayasabia no kese pa gukumase ene nkran ha so wo hwe makira kwan a chese enye den kura na omoboa wo ama watiapo tabia heba mixture ebibiduro soronko ene abogafo no obi ba Ghana bia totabia ni bibrebe oba Ghana ha yetese ho saama omutwini nyina kwabrochire se pa se malaria na se 3D ana wonu mu ato untimi ni wo adwuma kakra bia no abre no wo sa no tabia heba mixture ene wo so wonom Vitamok ya no ne soronko a yage atomu ubetimi dia ye party ubetimi dia soma hoho u fridge mu die nke betimi a so nsuo sia na Vitamok sia sanse bibia honya mu boafo ba kono no utumi no na nopa utumi no na wia utumi no na nwumere enkwara no so ekosuku a fa Vitamok champ ni bi show mo bag mu no madwiri mu abie omo ame kama kala to so amaja osuade so amadachi bi oba behwe Sibi men and women capsules
ɛna sɛ umfie no ɛkɔ animu na sɛ nkɔ animu mpo enso dwon so a wa wote nkasa wo bre to da bia na obema no mu hyehyew gye so ɔkyem ansa na aba ba so na apa mienu sɛ interchange no wo problem bema na bema so Johnson no problem bem pe ne edidi ko empem so de no ya hye roba wi na afa ne ye be hye pe CB-men capsules nenom ema no so Johnson ene nam nsayare bia ete wo ma yoso no CB-men capsules ne bebo am asu dadam ebi kura no atenka wo fom ento aye se du fochie team osa no wan hwe yi a amanfo nyina ba be fa ho no ma sa akọ sanse obi ani ho pa ba won kika no ho me pa chaw heaven mosquito coil ni spray e yantuntum aduro na the entire friend heaven who say heaven there you can't even asem there na say the pa nko a unti say wo dem badwo form am watimi adade a na say say the nko aduru heaven no enti no na heaven mosquito coil ni spray no ebeye edi ama oba obu nsa na eja chirinka oba odepua hawo wode ye tremendous capsules kingdom herbal for ene dia badwa so na Kasiebo ye kenkan ma we obese obetimu de atu ase kora de a na ye adomonline.com ene also okọ no akọ kenkan bi ye ka o se bosunu ye besimi ya ye de adom praise ba tin adom praise afi enya sam ketwa ye bobo musicians na ba na tum say yes o mamen na on betuntum nyame so na yeso ye de ho ba jim ko Adom 106.3 FM Facebook wo no ho na ene network na gina so ho na ehwe live streaming no bibia be kama na wadwen kire de agu enche be ron e de ama na ene ukọ garu timpani mansiri mu a enkra efiri ho ba ene se nkruto makoma be saduo no a wono mu asase a wo ye sukua no be sasase tam no ahanan ena emwa nsanko bi agye aboso a chese wo mu hwe wo mu no bae no ne wo mu nuaba ne saa nti kwafo do seguti esu so abregu na we de kwankyerefo pani a woda kwawa no ewo eye garo timpani mansini mu Dennis Asempabila ena ode tu ye nuaba makwame kulenu anim se de akwaduru mo kura ya agye mo nsem sanse mo ano wo mo ko mo ase de mo ano brase no be hu anso mo pie kuru foforo so na se wo ne nam saa ena won mu di nsemone na de aduru no je se empanifo e mo adwene e ba so ye. The fall armyworm last year we battled with it. We were doing trial error with a lot of the chemicals, but the research has gone and they have identified very effective chemicals this year. Even though this year the pheromone traps that are getting the insects are more than last year, the counts are more than last year. Probably that it will be very bad this year. However, with the very effective of the chemical that we have now, we hope that it will be able to knock them down. We have trained a lot of the communities what we call the spraying gangs all over the district, and we have sprayed them such that if there's an armyworm at a farm, those people will go and spray and the surrounding villages or the surrounding farms so that the effect of the armyworm will come down. It will not be as serious as last year. So that is what we are hoping. As of now, we are recording very high invasions. Uncle Dennis Asempabila ena wo kire se wo hwe eye mansini mienu a sese ono no ehwe so na ehwe agriculture mu mpanimfo a omo ho omo bu akuafo no me nwotwepe enti sabi ado e ba tan de ne duane ne kodusini bakofo ne nsa so nyame ani kata omo ntimi enante akuafo ni nyina so akuafo be se empema duoso 70,000 na agriculture mpanimfo nwotwepe na ehwe omo so no enti amana ye den ena afi so wo hwe motokura on de be kwa so a eno so omo nya bi enti ama ondwumadi no aye den pa amom. What extension needs a lot of people. You go to the field, and as I said, we have over 200 communities in the 2 districts. Now, with about 8 staff, they cannot be able to go around all the districts, especially when it comes to input distribution, resources, to distribute inputs to this thing. But as I said, luckily we have about 13 national service and other volunteers that has helped us to do this. But for all that, the numbers are so small to be able to get over 70,000 farmers to be able to serve all of them. That's the challenge. Luckily, when it comes to extension messages, we have this quality FM, what we rely on, that to reach a lot of farmers. That's what we rely on. But sometimes it needs to meet some of the farmers face to face or some of the technical advices. So that is the challenge that we are having. And the motors are very weak. As I said, most of them are even using their own motorbikes. But with the Planting for Food and Jobs and the Canadian help, we are hoping that, as I said, they have given us all districts cars. Yesi ba bi otumfo kwa wache nsu ntem obo pam no
na ho hia ni yie pa wanton yare so nya no aduro hawa akuafo mpanimfo ekomu a wo kire se ebi aka akuafo nankasa no na wote so de to bedwasere de no abusuanfa adwenkyere ba ko mienu ne enko asante mantam nkotoa so emfiri wono mo Felix Akito die ni labolabo no odi fire wo se Ghana mpanimfo yenya no kro monka no kra nkyere ye ne toro no adoso odo itemaso adie ni ose akua Nyankopon hyira mampani na nado dankwa kufu adu bo hye yo hye ye no oguso odi so Daniel Elomade so adie ni Spenters Flowerpot and wodi fire wo se bi why Ghana Police Service mpanimfo no munya tutoto basa no wo tutuo na nipa no wo kromfo kra no a wo prosi adwuma no mu ekire wo tugu ne namu na che no fa ne brafie na ato agu ne bum se wo omututu anka bi anka mo wonso nde ayi ode ba no kwasi we no so de bi aba wo se Ghana for mumie mo mampani aba so MPP abayi mumie mo na ba so overpass yi e wotema na na bwa ya manfo enam so enti kakra ombewie no na bibia dadin Michael Alonyo Martin so ede eni wase Ghana Police monto adwuma papa ne so mo ye adwuma papa ni obejimi bia akromfo ne yabre omungu won onso ne ode ba ye no na na adwempa hin wodi asempa GH onso ne die ni Slegon wodi fire wase Adom Kasiye yesremo monka nche na nado se wo beyi electoral commission wonyi obi oye competent yabre ni incompetent fo no ntiomfo obi oye competent mra mani mai da kwa wase bi wai mesremu o ma memfa mo afidie so na obi bia wo beja me wa bra na anu memeda ni ye kata ma me chie wo bo aye ni Nyankopon hyira bo nyina na nani mo twumwa echa so ade ni ose akua monka nche Ghana fo se yesuban yesuban ye obi ansesa ni suban Maryland USA and wodi efre akwasi obendi we free joso besia se na eba wose MPP aba no policies yi odeba eyo eye na Ghana fom ye nsom ne akotfa kotobekun ma bia me haye mo Abdulkarim political speaker wanchizongo and wodi free wose aprosifo ni nya careful wo manhwe yi a ombeku Ghana fo nyina bi se obi wonum kra na watwa rasta so na onye rasta free obi uhwe nipa nkranchi kase wo ekromfo a ende enye hyehyia na osan hyiraba so enie Germany en wodi fire wase akue testia ngasa yetie mu pa maame ma yado so ade eni ose bi wai yetie mu o na me nwanwase ese mantie wonum ye amrobe sabusuafo ye nto aso na ye mpem enko yanim Asante mantamu an yedre na asante mantam soafo wonimonyamfo sama se mensa na ebo kokose adwadifo a mote monte so wo aboabo atonsu ene hefa babia wose wuti kumase na babia wote anu nim se mra ma ho kwan waje kwan aboso ka ebo people no atwon niema kakra obi de no ho pem niema na wudi no atem a sesa niema firi wose nya sa na se busumi kwawie ye na nipa kro babia nwosa wote wono mo a edi ani na ebe ye wo ba ekwanya ye be ye no ho eni achiesi fom a yenimu nyina yakọ shop by shop kiosk by kiosk container by container abu mu nyina ma ne so bi anyi ne niema emfiri radio announcement ne de ye be ye ne be to aso aye nanso no yempeso be ka se media man ntini yakọ bia storm enti wa anyini na chesa sodin na apese wo ye yempese hi be ba yenye se ye be ye kwan ye be se obi ne ntini ya katro mo se busumi nko na wiye no makukuru o mo containers eni o mo kiosk no ma yefu na contractor no so enya kwan ayi kwan no dey be 1.5 to 2 years the contractors normal up to 2 years and now bridge no say bridge na e wo yachi hon e bridge kese pa e don kwa akwa bit ma take wo mo yes best 6 months plus and unti wo mo 2 years wo so do bi na mi say kwan wi o bit ma wi kura ansana 2 years no kura ya dia mo na so empani so obi babu wa mwaja nagu hu ntesa wo abeja nagu hu nti wedi ose akumase asante mantamu akwan a wo bege no nipa kro babi a wote anya bia na kan ho sesa ne mafiri wo adwadifo ni bi ne ensantwefo a wo ne soafo ekwaprobọ twetwe nkomo ene wo num so kirem wo so wo be sode so won sode so obenya babi obekro omo so akosemu nie akwan bi se ombe ye kwana ebe bia fa no so ye kwana da tie nyina ho atoy tie de any problem bia so ombe babe de all Canada ne kwan no de all Canada ne kwan no because ye de ni age akwan we ni age pa ultimate say ye na obukra if dan kura affected dan kura obukra no problem ni age ya ni age ya ni jisam de say ye ya e boy nyina ne bende ni asemka kwan de e kwan de nya kwan to mo ye kwan na be boaye e so wo kura eputu oja ni eyi ni ho konya e kwan nya kura iti fito mo ye ebe boaye se no se enye brutam na nya so ti so se ye kwa no dia
ya me pe be nim de si say I think here bet sign on say ba me to be honest me chaos wo actually team dem ni house ne fene na kono Ghana for bi e wasante mantem no chem so we di amanso nim ti mo de mo ya ready amomra mo ya ready amomra mbaba na kiosk no bibia nsi ona mo maye adwuma no ento aso empem konanim yento aso na yenkon nsem fufuro mu na ansa na yemfa na asema awake mineral water odi nsu papa badwa so no ena amanfo to bi no mu a wo mote de hu sampa wanom nsuo na holy insecticide spray ne call line no so eboa ekum dem mu wa nkase ni wo mu nyina amada sanya sondwe na yeda so ayada na ho progressive savings and loans omo de wate ase se basa sore bosia bopa womo ena edimo hene school bosia so na wo pe se we school ra opisika e de atre suku num ana opisika toka se dwumaini ana watu susu a kakra na wo pe bosia ni nyina no progressive savings and loans for na yes adwuma no de ma wo na wo nhye bia wo de ma wo ba no abra wo kosuku no kakra ebi akwakodru ba bia school fees na yere wo so no oba obema abosia wa wo gisika mani afra manane aya afafa progressive savings and loans no mo head office no shia is legon Zion House no mu a ena Madina so wo mo ene police station in Diffenimu Ewudwem ho Kantamantombe CMB police headquarters no na kaso aso new market na so full line omne Prempeh college ni Diffenimu betima from 0501678289 one madama na ka ho naja yede Kasiebo ebremo yekọ ensem fufuro mu a enei wukọ ma bi ti se Rwanda memu a ababetodwa sese de omasia ye omukuro no pa no chese esuani nso ka kire nyina ayatu ho akyene ahofama a wompanimfo ewo na unim se ebra eye South Africa ma no bruni bedi suwa odi abibifo aniama Nelson Mandela sore yese dabi yentimi tena ho hwe e ma abrofo anyukuro no moso saa no ho na montuo ani ho gidi a amanfo nya ye wo Nelson Mandela munti okoda afiase kura opie bae no womo etoaba esa de man na pani yesi edu amanfo so ayaka ya no ya mamre ni dwumadi ahodo bi e de akai no South Africa mamu ani wiase man nyina mu ma wiase mpanifo bi tse Barack Obama no ne ade nyina ekodwumadi na se a wonom kokasaye na pani ba ko bia wono wabene yie awa manwesemu na ekire se nka Ghana mpanifo wonom nya bibia nsua kra nanka ofa eye Nelson Mandela ho krata no ye wadwe so bekenkan ahwetu ho akyene akoma pa ye do so no ye man no osua bibia frimu a kebebo wa pa sanse o mai bra ye bre nyina ye mpaninie ye opani a waka ne siensi so de mara be ye adwuma obehwere se o mai sika be ye de ye na obi amfu ye sika se brato a kenya ne se wiwie samu akoni adui Mimi say your bisa I would do a campaign of Mandela. Oshe Konya Mandela. The political you say politics in Tia didn't got to 27 years. O feel by and the party man indeed and no attract better or better president. O di 4 years and no who say ni video mono and koni one paper no so for another term waka home. In the ocean area me did say Mandela yinya bisa. Actually, we are not that to be behaved. The answer will be the set of news. We are set for to the 2012 election now on Tia Papa. And so now the party Air Force on Sunday. Apart from Center Party, the force of the system. And you know the BMP say bit in a shift. The decline as a political leader. The problem we are when your minor president, when your party president. The BBC ness your money idea and yes, I've been a political party. If you have the political will, so we are party ness. They are punishing in the year, and yes, our party Mintino, punishing. Maybe said, Daniel Mandela team free Nelson Mandela. We Dr. Bonsu Osewusu a oye amanyo semu chechireni na wabene yie paso mu a ode afutuo me mpanimfo no na ye ka say International Mandela Day a ye di ewiase amansa nyina ne amansa ka mu nkotwetwefo pani opani Antonio Guterres na wo chirem se Nelson Mandela Day oyobi a oye hweso kese pa e de ma wiase nyina amanyo sem. Nelson Mandela was a towering global advocate for justice and equality. He continues to inspire the world through his example of courage and compassion. Nelson Mandela was held captive for many years, but he never became a prisoner of his past. Instead, he poured his energy into reconciliation and his vision of a peaceful, multi-ethnic and democratic South Africa. Eti obra Nelson Mandela beboye na atisa mansaka mu kotwetwefo pani Oru Antonio Guterres wo chirechirimu ede echire no obobra ye kan ho asem create me de nwom to ase kama na ya edwagu a na wiasefo nyina atisa mpa wabobra na Ghana de hie bi aye no omodidi nkomo afa International
Mandela Day ho bisa o msenti Nelson Mandela ye ka ne ho asem o munim ne de o munim so o munim ne kwa bezo na minim say president of South Africa and on president Black great president our born man baby am we do so far no on also come when him say now a president ma South Africa and one South Africa be a competitive country so the South Africa compare other European countries now will be any jehun so of South Africa because of say our development about Nelson Mandela the make fan no say when me fan say or a freedom fighter or a freedom fighter Nelson Mandela the whole world Obianim say very good. We are all fighting for apartheid, and because of that, that prison for 20, I think 7 years or so. Well, all bias still no the aim, the vision now, person, you know, and all the one time, no matter what the more, but who say one name, and all free or and all more be. Oh, where, Obia, Charlie, to us up a piece. Mandela, dear, Metimagasa African leaders and dear. Ono no bia ka leaders ni nyina waso mo hwe ne suano na ye de media me de penasam na say on say nipa ba wiase na we mo se obe achieve bibia wo say any situation bia wo ti me dis wani so sada kro no baye Ghana this year the omunim fa Nelson Mandela ho eno no Adishie testi Kasiebo ni yadi fra Adom 106.3 FM so nkran Ghana fanu first street and ye wo kokomlemle udu mu asante mantem anhia 104.5 FM so Kasiebo yi twagu ye hwemi live so wo Facebook ya Adom 106.3 FM ubetumi ahwe live wo hono no wadwe nche so di bi ato wono mo ya kwatema na wasofo ya wohwe wo mayi ya nkwantempo nsem so wonimonyamfo kwasi ata na ne kokwobo emu eduro pa wase squatters anasa mu a mudi amote dase abra no mama kura so kwancha wo wono mu akioso na mudi asi wo obi du wono mu ane da kura wotumi si okoto sementi no osi da si kwa mu wa bra onim se ba bi kura so enwosi osi da si wo wase mu amuti moto we ni nche nyina busumi mienu wotumetum ene wode mamwo wo bia sesa ne niam mfiri wono mu nyasa na sabusumi mienu nudura wase ni ode caterpillar odu wono mu a sada na si wo bedwiri sekios na si wo bedwiri nipa na gina kwokora wo bedwiri esa asa amanfo ya so brachi a wabọ kwokwa agba si ebia wadwen se wo mfiri wo na ncha change ne so obeye ti unipa krompa mu asem asode. The Tema motorway is currently inundated with all kinds of kiosks on authorized structures. A dumping site for rubbish is now witnessing all kinds of illegal entry points into the highway, thereby endangering the lives of users of the motorway and compromising safety. Chief Executive and Directors of Ghana Highway Authority have done all that is expected to be done. We have given sufficient and adequate notice to people who are squatting on this motorway. And I am today announcing that the next few weeks, Ghanaians are going to see action on the motorway. I am giving 2 more months to relocate. We have marked all the illegal structures and all those who are built in the road corridor into the road reservation. So far as this issue is concerned, nobody will be considered as a big man. I am leading my ministry to stop this indiscipline. Rafu aswafu yiri makoma kwine samiri nie wase wonyi akwada mfiri mu wonyi ni pani mfiri mu ni pakoro ya nhwe wani mu usuo ye tietie o ya de yo sabere no so na se wo dwira ene ye adwiri ko ba bia wudina bia obedwiri wafi o se o maka kan kokobo bia o mabbo ti 2 months ne de duru ho a no mercy for the cripple. Ya fa man fa adwen kyerɛ kakra ntwim na ye nkɔ trotro mu na nana kosu adwuma o se na sɛ de on kan message kura o wo de free ye Stuttgart Germany ena ode eba nana kosu ya kan ya chia MC Mamalu efama ye na Esther Champon o si test yankasa o de free Vienna Austria ena ode ba nana opaku ena o se ye mpanimfo adada fofo ni nyina mpacho wateni na no ode menkan biem Paul Omane eno se yenni Rwandafo wonma na mo so sanse se do masia ye omukro ni yie ne pa no ehu behia se ye nso ye be me yeni akọ ho na ye de no nso yie sa pepepe na Chelsea New Jersey eno se woni ni nuanom mo UK Italy Germany Holland Belgium nyina eno mo to nsa afra manfo so woni nana
ene ne wofa elder kwakudua o wasantema ponchoba e wo circle new plan station we free to 21st ya ene date mpo yes ene 18 for ho 21st ya omkoya yi no asantema pontima fomra we say akua na Nyankopon hira mo pa o Samuel Asare yebo a o say akua good afternoon na eya position ho yie laptop no eya na akoba wanim omo pibibia hunu no na say mebo me twen on mapejam Makosa Afro Shop e wo Bremen na nakosa ene ne chiame ene ayi afri won so mu tie Kasiebo no Alambens ene o se na mete eye sanko bidin mfie aduonu mienu ni 23 years nti na de o mate sanko bidin mituche pa de mamu adwuma pa mo ye ho ye besa baba bekenka mo adwen kire no na yenko Adom trotrom yakotwotwo mu a unim se petrol and lubricant yeso ya driver ni a enya so brachie mfasafo ankokere nam so abra uka engine no enhyeda nya papa opese engine ti apa enya engine mu kunta na akotwa ne mum se de obesi asisi engine no eno ntina petrol engine oil eno na obeto oira wobisa ase ni ama obi na de aguka no se ka ne tiapo birbia na bojasa fresh lady capsules enso boa man pa so oba opese brunyen ye to ade che wa sha CCC eno no fresh lady capsules ne bi na behwe mun se be sha ase aso aba kama yodua no ono a ena etwa ya kubu yanko yanim Oje tiata jaza na umusa nsueri topa na kainu etensoe trotropa na ya fro na neze ye brati mo tedi na tire mu so ma jaza kan ma botes ya ngaza eje froze ya from Isaac oni afro Yakubu no ko de na betro de ya meta madun afa ho ye Ghana for interview South Africa President Mandela omunina ebo papa na baso papa na yade obetuto man ni yi ye wo man yi mu na woyo mi kwaji sika kese ono kwana na yire ne man na busu akokodi ye Ghana for ye kokai omo twe dawuro ekodi ayi woyo mi ati ti wodi sika na wondi na de mo bo ayi president ayi Mandela baso yesu anyire ye ho ni anyire de na ye ye de na yi a yesu bebo ya baso ya da mase pasha ba sister process Ajua Pato madin trene se kumasi phone asmasi phone a yeshitu omo nestra asmasi phone pa mo mungu na enu masa domba ye da hana na hu no omo ye de omo forget ye betu omo Asipi ma fa ni twatwa na eja frose Mr. Friend Bengazi Midday akronfo no ho asamo na meka ensan se wo hwe Ghana asumvia e wona police for ni soldier for omu di mu akotene pa na ntumi mba se ema mu no betima asori a obekọ wi obi ade se police ba na osa abeche wa no asa aboni tu account di abetere ni se police for no ehu se ometu to the police for mu di kan ku akronfo se di abekọ so enjoy ya asumbi fala so artist out here frose ba so me di quies so di America kumasi phone se ndo mo ase nyame hwo mo se omo ba ya ba ya kwan ni yetu omo so mo ase se yetu omo no ne aye kwan no ye do mo ase se omo aya de nyame hwo omo ka mi hwo omo pa da roma na ne na bia dudu be so wostiri no ato na ne na awe Yakubu yada sipi petrol and lubricant ne engine oil wo dwa so say na fresh lady capsule so madam na ye control no fa dwentene mienu bi to aso na fe yenko ayo yadi bi to aso ne na Linda Engman so edie enie o se Kasiebo no testia nkasa na Italy na mewo awie wo behwe se ne mesi adwodwome ho amiti anyagro sada so na kwabna boden aike so lashbi enwodi efre Shalom Sport o say happy birthday enkoma bobolibo baby awo bia no say happy birthday enkoma Nyankopon enka ho na ne wuye bia so no de empem kɔ nanim saa ne de yode aba no apia for you so de ne de efikuwete na eba wose mehwemo enawie pa na Nyankopon enka mo ho na nkakra ne mu ye bia no entumi empem enkɔ nanim ofoforo so de ya abode aba ante agya so de yode eba yeni wose Kasiebo no etesia ngaza na empaye ne yebosa akromfo a ye kyewo no
ebe nukure mu se wonu mu akromfo na enye se bi a mpanimfo atwa bi agu mu anasa enye nukure no woka Simon Kimbonzi so ede eni wose Adom FM yesre mu monka ncha prosifo no onye careful se ne yesi kum nipa de emwa Danisade so ede bi abosi Nyankopon hyira mu nyina Nyankopon ka mo ho Alex Kwe so ede wose more fire montoa so Samuel Asayebo a wose akwie Nyankopon enka mo ho onka mo ho wone mu yemu yadamase ayi legal bureau wo Ministry of Foreign Affairs eso mu hia owura Kwakuyebo a wo no 9th May 2001 wosunyane na busuafo na Masa Kwame so wo 9th September 2001 aha sa Kwakuyebo ai ne Masa Kwame Usu Kwakuyebo ne Kwame Usu Omina ewo musunyane yesi hia omo busuafo legal bureau Ministry of Foreign Affairs ye nyina we so na ye fa kase ni nsi na se nkoma Ozos Gripe Porter eboa nkwada pa batan no mpe bi enwufie Franco Trading Enterprise oton phone papa ne ho akade Power Specialist Clinic ode herbatin powder ene Mr. Abadwaso Tabia Herbal Mr. 2 etidiase afi sibi men and women capsules so boa ma ye dwonso ne enam ahode ba mu Vitamilk ano ne sonko eboa mpani ne nkwada heavy mosquito coil ne spray ekum tontom na tremendous capsules eno so eboa ma emombum sa bibia koyie na fe 2 day poaso ase adomonline.com omso ekan ho ne de Kasiebo ibro ya yeso na wie na sei ampofo Gemini akua bo achiwa yi Adom na busua aseda no ne mu eduro kese pa nkoma producers ya bo no mu eta ye che ne efi Adom Kasiebo dem woni ebo aye nyina yedamase mami adwoa eta o techi bi mami esi nyam che Thompson sada so na eye Kofi Asan tikese na semufu awosemu ede emaye listo wo kwadwofojo eboaye na semufu pani esi wo hene abusua yadamase ema monity baby ayedure eye Adom live worship na sofo kwam naidan wode ebeto aso na ye programs aka nyina no ede bebram skosise no nsia yede naked Kasiebo ebeto aso amamo na yanka ncha manfo se Adom savings and loans guso mabosia nti unya bosia kwa Adom savings and loans oso a usika manie se fa Unity Link o real se Western Union hin ko Adom savings and loans kaneshi aboso kan omne man probitro trust station ne di hwede mu na nyenya no kwa no so ka so aso ho no mo ye fa mu nsi ye be se hye biem darling yes na